Obaapanyin aye gina yenim no Onyankopon edem fi pori oha edi amano na enye sabedi agro Obaapanyin Gladys ya Opommea na onipa uti wiase na obedem fi oha enkonta ene niema wakeka bomu no enye ase kumakra onyame ashira ye mama no yenso ene ye beche no ede onyam ama otiasi wehu summary young papa Reverend Alfred quoting on the day catechism for wojina wo inside the hall ye de kase free no kwakoma wo na osofo abompai amai na idijimadi no afiase Afeno bako mienu miensa akosi oha na yenta oso ase tuntum ena no pe sie nyina ya hia ena no pe wie sie nyina ya hia ena dai se nyina ya hia na ya sedan kuto ebi se de waye no eburu antwen ene ntiase so ahoden soronko a ode ama ma Opommea ensira soronko a ode ama no ye da wansi ekaye ma yehu no kwaridia oni nipa ewo se ene wo tena se yia yeda wase sonko yeda wase ene da ya nyina ye kambo ma da wase dwumadie ya sese nanso unimu a enye yie senya woni ya sase yesra se fa yen ko wie wie pa kan ye ho a na bibia wie pe ya ewre mfisi ede wase na be ma yeda wase so ye sin amani ewo Yesu Kristo be muti. Amen. Amen. Yeah. So when you know she began, when I really began, I didn't see. But I saw when you interview. You know what them are going to tell at all. I can't tell. You know, you're the master. Riding on upon yourself, say, Ma, was in German command. Some German command. Now I can sing 5 German command.
Yɛde wase sɛ wayɛ ne saa ma yɛ. Yɛwɔ ha a ɛnyɛ bɔne nti ne yɛn nyinaa atwa ahyia mu wɔ ha. Yɛn na Gladys Opommea ɔfɛ ɛsa. Ɛnɛ da ɛto so anum. Da ɛto so anum ɛwɔ April bosom no mu ɛna ɔdi mfeɛ ɔha. Nti sɛ wofa calendar, centenary calendar na ɔhwɛ a, wɔn sɛ April 5th ɔdi mfeɛ ɔha. Nti Emma ɛne the only surviving sibling ɛyɛ Anjemusia ne nananom nyinaa diri mu sɛ yɛ mama mewu na yɛ mɛtete party kɛse ɛna yɛyɛ yi kɛse ama no yɛyɛ yi kɛse ɛna wɔ high band ne wɔn ayɛ sɛ ne nyinaa wɔ n'akyi wɔn ho hwee eti yɛn nyinaa ka yɛn adwene mu sɛ sɛ wɔn mi fi ɔhadeɛ na wɔ saa ahoɔden yi bia adeɛ nti ne yɛmfrɛ nipa yɛn nso de fi ne mɛbaabere mu yɛ yɛn sɛ ofiri nipa ɔmo nipa deɛ yɛ ni nipa ofiri yɛn nso ɔmo nipa deɛ yɛ yɛaka ɛdi wɔn na nyina asa na wura ɛsɛ ɔmo mo deɛ eti adeɛ ne yɛmfrɛ nipa ne nyinaa yɛ nipa na ɔnhyira nipa na ɔnka ne ti a watumi ayɛ sɛ ntia foforɔ na yɛn nyinaa heritage ɛwɔ abusua yi eti yɛn nyinaa de ne ho yɛ sɛ lɛde yi na yɛn nyinaa baako ɛmu sɛ nti ɔyɛ sɛ yɛn nkyɛn no ɔmra nti nnɛ ɛna ghana ɛfo nti nansi wɔn adum ɛnnɛ yɛn yɛ aka ɛsɛndeeti yɛn maame yɛn nena yɛn nua yɛn ba yɛn bibiara ya Opommea wedi mfe ɔha. Yɛn nyinaa ka yɛn nsa mu na yɛmmɔ yɛn nsam nka nkyerɛ Awurade sɛ yɛda ase. Yɛwɔ ha na nea edi so ne sɛ ɛyɛ yɛn maame ya Opommea Gladys ɔfɛ ɛsare sɛ nnɛ ɛyɛ sɛ ɔda fam a na nka wɔbɛkɛsɛ abusua mɛka ne ho nsɛm ɔnna fam nti ɔno ne ho nsɛm a ɔno de ama no ɛsiane sɛ ɔno ntumi nka nti ɛna meba bɛka akyerɛ mo na abrabom sɛ ne ofi ase ne ade nyinaa nti ne autobiography ɛne ɛba bɛka yɛbɛka ne autobiography nti mpakyɛw tie na maame a ɔte hɔ yi wahu onipa a ɔyɛ ɛne sɛnea n'abɔse ɛte ya wosɛ menka borɔfo no amfa nkyia wo ka menka borɔfo no amfa maate bɛde ase ɔse a metwɛ mɔs na nipa bi ba yɛ a wɔka ɛna wosɛ kwasi dɛ wɔ yi ra bɛka borɔfo no amfa nkyia meka nti na ɛde permission na ɛde wosɛ menka nkyi enti yɛbɛka yɛn na Obaapanyin ya Opommea ɔfɛ ɛsare maame a ɔte hɔ yi ne din nyinaa ne Obaapanyin ya Opommea ɔfɛ ɛsare Gladys baako nyɔnya Menomea maame na wofo ene mena afua sachibia eye nana kwaku yirenchi a oye bamuhene na oye bamuhene ekwabem bamuhene ne ba bia ono one bamuhene a na otoso dukron ewe brokon krobia yim ewe kwabem ha naja enso ene obanyan kwaku asabre meja kwaku asabre yi
Oye Osunani Po. Nena ene Nana Ekosi Opommea. Nana eno de ya Opommea enso no. Nana Ekosi Opommea nso oye sana dishi. It is what can sana ewe guapima. Nana Ekosi Opommea yamuba berima ena godi sana hene. Ene sana hina otisui eye mena ya Opommea neja. Eje nyankopon sane ya kan yesre wo no. Yesre se fanframa ke se fansui etwemu maye. Ebi be petele. Na so yesre se fana ke se na etwemu maye. Fe twemu maye. Ya de wase ni se bi sa oda wo ye. Yesu waye. Israel kan udin. Wo Obaapanyin ya Opommea ewo obosuma etosia nan no. Ne da etosia num. Nefe 19 afi apema hankron edionu ebiesa ewo ekura bi a wo frɛ na adenya wo haya ebenya grobon haya wo abebe no kwasem ne maame antetewo ne maame ja ne maame ne na Ekosi Opommea na Ekosi Opommea na otetewo ya Opommea edu beebi no eye ne maame ni nua pɛhen a wɔfrɛ no apɛsiwa ya ba esuhu na bra ya wo suhu no na yɛ obi a ne ho yɛ fɛ na nani yɛ din wɔfrɛ no ɔboro mɛma nani yɛ din enti ɔyɛ nnwuma bebree a kosi sɛ nea mmarima yɛ a yɛ kokokura no pam kokokura no pam a ɛyɛ mmarima na ɛpam no ya Opommea kɔpam efisɛ ɔbarima ɛne kokokuru ɔbea ɛne abɔso ya Opommea sɛmɛnɛ saa nnwuma nyinaa bae no ya Opommea ɛsan fii so no ɛkɔɔ ne nana akɔlɔbi eti ɛhɔ ɛwɔ amesem sabere ni wetu so ya beba na mi kesi ba ya beba do ye de ko fie edinye nsa enti ya tu so no oso aware no okoware abranti bia wo frɛ no ofei kofi esa wo hyehyɛ aware yi na wo ware no Nefe akisem obia yi ene ni wakabo wonfra sema wana wuri na me ni enti wo ma wo hoso wo ko ni tafo na ho wuri da grabase wo ye nyina ni wo fi ni tafo no na ofe ko fi adi bia to esanse ne na kwajo kwapan a oye bemuni wewu na ono no ye wo faase pɛhen engineer ti so kono ko dike abusua jabade na ɔhwɛ so enti wo fro fe ko bisa omra no mesan kwa abrabo na ɔmo tena abrabo no ɔhwɛ abusua jabade so enti wo fe ko fi fa na yere ya Opommea wo tena abrabo wo ko ni ko bu kwai ni fia ko bu kwai ni ya ko na mponshia wo ma ko ni bai wori kono wori pa abrabo na wa wo ba eye yenya akwa ani kwasi duro de la enti wo yenya akwa ani kwasi duro e pa abrabo na ko shia abrabo no si kwasa na wo ne se ofe ko fi ye bia na ni ye den na obe ma ana ya so mo ye den enti okoso ewo wo ku adwuma yim wo ku adwuma ne tumpo bebi wo wa brabo wo ofe ko fi ne ya Opommea enya ma ya be son mia be sia ene obere ma ba ko okoso eye ko fuwi
na yasha kokofu no aba afiase nti oye so beto mane enti odi gwa bebi nyam se minya no mi ayi obiara ni kwa onyem ewo kwani obiara yi school sani aditi bedi aboa no kwesi so benya kunu ansa na wawo eyi ene oyen a ya Opommea edi yen mi oberima ba kwa mi wo mu no so no ka tem so oberima ni na wo kete so nche oberima ni kotoku enti je ni ha wo yo oberima ba kwa eno ntire se ntumi nya adwuma nti o kire obeti mi hia abetwa mi hia aye application ya ni nyina ye edi be twem enti tiwa ya Opommea edi tete wo ye ni ya Opommea yo bia ni yam ye kwesi se nipa na ewo se kura na se ne patam nyina obaako ni wo ntumi kese man ko bobosia ewo ya Opommea nje obaako ni wo ntumi kese man ko didi ewo ya Opommea nje ene akura se wo kura ho to dia ubedidi ansa na fe se wo pe ubedidi ansa na fe di no kware me de bemma wo yo no kwafo wo pa afeda minnimu so de yama o hwe wo no kwadi e so wo je ni so wo pa eyi na ma mi fem eyi ni na brabo eyi ni nia waye eyi na oya tete wo ye nti se na ye gina ha na se ye nyina kan ti abom se ma mi ya bemma no so ya mo wu ansa na mu nyina so ye ma ko kan eyi na nkasa nti esomya no kafi na anu ene ni ayansi mu nyere kan ti nyina na mu nyina mo wa ha eyi ti nyina ya frɛ mu se momra na mo bua ye na ye no Nyankopɔn as e ma ya Opommea ene abraba wa wo ye ya oba ene wo mu amen ene da ye ni je da kese emma mi ni nua ene mi nua no mo na woka ye ho a na nka na da yi nipa be sia ene nua no afofra a woka ho na so hwe nia aka ye ni nia onyabe ye na ye na pede nam ne kwanso na sania oya na adefa no ye nyina ye peye ye kombu saye musadi ye wahaya na eya nwanwasem na so eye mfiti ase adwuma bi a efi ase ni nua pahene Opommea ebra no ni kunu na wo bo won bra wo suhum no odwura du na se wore bo odwura wo fia ha na nkwa Bedford Banko Obetrana na mosi dan yetia me ma mere maye na jensa wa bani ya yina adosoa ene ni ni amanyina ansa enti eya hini efiase ene eno hallelujah amen ya mama ka ye nyina bom na esen so yo pehene e ma ye ninti nipa bebre fa ne se me ne ba pehene ne me efisa na me benno na anuanu bi benno de na nso na me benno saadi ko so e ma na ware na bayen na afitra na namontu na hofa masa ne ho adika kan
obi nka nkyerɛ wo na mo wonya pue na wo hu na wo ho sɛ nea ɛkɔ no ɛyɛ nea nyame ɛnsa wo mu ɛno nti yɛn maame ɛne yɛn tena fie ha no ɔde yɛn nyinaa hyɛ ne nsa na anuanom no nyinaa na wɔdi n'akyi no wɔn nyinaa di kankɔ na me a me nso aka last but one no ɛnɛ me na aka first born ɛne ɔno a na yɛka sɛ yɛde Awurade ase ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔkɔ no ɛyɛ yɛn dɛ na mmom nyame nhyehyɛe mu no ebi asaa ɛna wayɛ ɛde ama abusua yi yɛda Awurade ase afei yɛda Awurade ase bio ɛwɔ n'adɔe bebrebe a ɔyɛ adɔe ni biara ɛnura mekan bra na ɔwɔ aboabo no aboabofo nyinaa ayigbefo ɛkorɔpɔfo korɔbɔfo siarefo latɛfo nana yaa obi afrɛ ne nana yaa ɛsiane sɛ ɔware odukuro nti na ɔyɛ nana yere ɛno nti wɔde nana yaa maa no ɛno nti wɔde nana yaa ɛmaa no eti sɛ wɔfie aboabo no wɔba na wɔn nyinaa bɛto no wɔfie ha nana yaa ɛna wɔfrɛ no abusua ahorow abiesa ɛna yɛwɔ wɔ ɛkorɔpɔn ha abien wɔ amanfo ɛna baako ɛwɔ adwumako ha na yɛn mama abrafo bia wɔn asefo wɔwɔ ha yɛn mama akosua dankɔ a ɔno nso n'asini ɔwɔ ha yɛn nena kwama kufu ɔkɔware amonokrom ɔno nso yɛn nena brampɔn ɔno nso ne ba ɔwɔ ha yɛn nena no mu bebree na no pare kofi na na dukram no wɔn aka ho obiara asefo wɔ ha na wohwɛ yi a na kyerɛ wadanse bi a na wodi fa maame ho a ɛyɛ nokware ɛno nti ne ayɛka ne sɛ nokware di ɛne osetie obu ɛne ahobrɛase ɛne odwo ɛna wodi to saa kwani a wobɛtumi akɔ w'anim ɛne nti saa kwantu a ɔno no tui no na namɔ akyi ɛna ɛte sɛ yɛn a yɛaka yi nyinaa yɛn nso yɛhwɛ na yɛdi akyi yɛn mama baa bɛfi mu no ɔka sɛ Yehowa ɛne mehwɛfo so gwanhwɛfo pa yi ɛde ne nwankɔ adidi na sɛ ebi yira ana ebi fuma ɔka wɔ bɔkɔ na ɔde wɔn aba fie saa na fie ha nso te na ɔde yɛn kɔwura from adidi bia ɔma yɛ didi ɛma yɛ hu waka no nso ɔdwodwo yɛn nkra a ɛyɛ nsu ɔde ma yɛn nti wodu fie ha wokoma ɛtɔ yɛm ɛno nti sɛ ɛbie so na ɛpaa so na ɛkyerɛ so sɛ dɛn na yɛnam sum kabibo ma Yehowa ɔhwɛfo no nti ɔsɛ ma yɛ nsuro ebiribi ampa yɛ nsuro hwee na Awurade nkutoo ɔno yɛ yɛn hwɛfo a ɛnɛ da yi akukuruhwɛ ase nyinaa akyi no ɔde mfe ɔha ama yɛn mama Gladys Opommea ɔfɛ na yɛgyina ha na me ɛyɛ ketewa yi mɛreka ne ho asɛm akyerɛ ɛkorɔpɔman abusua adɔfo ahɔhɔ ɛne kuromanfo biara wɔfi bae no mɛreka wɔn ho asɛm akyerɛ ndɛ na ɔkɛɛsɛ ɔkɔ woman fellowship ampa anti Joyce ni na fellowship no ahɔmmerɛ wuti ɔbrɛ ase kakra na yɛkɔ Kristo nsra nso na yɛkɔ bu hɔ no dwom a wɔkyerɛ yɛ a ɔwu to na da biara yɛto wɔ fie ha no ɛyɛ nwanwa sɛ saa dwom no ɔfae ɛno nti mɛto saa dwom no na ansa na mɛto saa dwom no ɔsɛ give us thy grace, O Lord, thy grace
so gwanhwefo pa no odum di saa nhyira yi man na ya hye saa nhyira na se a na ete say ye ye be ye na nya etwa to no okwana nyame fa so boni pama ayo kwambia eye nwanwa okwana nyame fa so boni pama ayo kwambia eye nwanwa o nyame di doti boni pama home kwa home oh no more ni pama Yena yaka ya mboba. Ya ko be 40. Awo nyina emu no so. Me na me ye pegele. Me na mdu wo nyina. Ya reka me no me asoma. Ye hu ba bia be shaase afi. Ni ba bia be bi. Ne mo ye ne na no mo. Ade a ye kai kese pa. Ense wunnim bro nya dikura na mama extra kwa offer so edibro 6 weeks old. Say afibia what the nyina kwa brawo ni akwa ko hwe se ne wosi dibro nya what onion afanti bebre o mo say mama nko school na so obi a otra mama nchan ne na no wa nsiw school kwa o de o de nsemi to ya nso se get biara e se ne na no bia akọ school ade ba cross and the share you say especially when man and as at now me to me beat me there's no way 4:30 be ball no go to that pass obaga cho so very ma pese o ye ya enti say o man that do so wa ko bia obeye ye nsu ya enti say o man that do so wa ko enti no matter watch our pass here 5 o'clock enti say o friend you be say Saturday say ya ti bia ubeje bia no pa mama chira yen say aturu enye odi aturu a utwa wo kwa na so bitam mama chira yen say ade anya wo de nfa uni bia bisa wode ma waje won afa ma wa twam ko mabufu awia nto wabufu so obi ya wade a feche eno ne ade a ye ne dan ode se ye mu nipa na no be 40 ya ye nyina ye wa he obia de sa na mo ntu kwa eno na de nyina ba do pe ko so de isa na wadi fio ha me tira me nua no nyina na ehu ya re ka sa mama na wa ti apa sin kwa ya obi a ye mu bia ye da wase apa so de ni na mu na mi sira wo no ko so to ko ni o fa no friend asabre Oba sabre ba onwuru no kra na one na we kra na so beja na lejo na oba kwa hayode ani one sisi be ko onu so beju na chi akọ na sisi huwa yen beja no osabre mo fo oba yen si fa mo kra na wa hye ne ma no ba bia owu a won fa no nkoto onwu ye ni na eti yeyani jesisi ho na bibia me ba ha ebi se asem onu be kan no hu se eyekurunye asem bia ni ho na wadi mfia biosi akra ntumi nya sa adwene no enfa nkasa sisi ahwe mu da ho oni sa di mehia ne ade a ebusu ensa nkabe ewrade adom ne ebusu wa ma na adwene mu atiwa besisa abre na waka titsem nyina kyeme titru obia baby a ogina wa busuan mu ye wa busuan wa sabro eso senya ni nua no to beja aka ye busuan eso ye beye anan branches beye anan
So yeah, you know, say, ba. Oshia, none and near Dick. The radiance man. Now, master that back also, Eperman and Ma. So you tell away, yen I pray. Now, so when ya of waffle, I know be I'm sure, dear. And you who say when you are Mamma, Ma, Ashen, Papa. Mama, me ba I you shall not shed you. Now when you miss some Baba better why down. There be an of him a baby. Now one I should be intimate ones, Papa. It's very right, they say, oh, shall also. If you are once one and one sanka. Mama, yet the radiance amount. Yes, you would you, Martin. And see, I saw you say. Men and choir and FM who say why I'm real. Jimmy Catherine on the fear, no Babahena. Babahena, everything sadly, with the other Christ member. See, the more I'm saying now, so I said, don't know what they are. I didn't come in now. Amen. Amen. Once and for Mamma Master Bakupe, and Rabbe Casai, the brave, Mamma philosophy be pen and Baba can once. Obien was a mamma go school. Now, Mamma was philosophy. Now, some Mamma philosophy no. So, what's ye now the Wabra? Hallelujah. Mama say, Abra what is stairs? Stairs are what ye. Now, mom, Wuffy Bako, the walkway beer, son. So we name now a fish roll. Now the bar, near Shelfrino, near Tipia, Baba, or Baba Fro. Now, ya someone made me the 2 me 3 papa, me poor side. Na me de ye adwuma anu nti me to emem ha me ho woni ama ho brebia me hwe ne bre na me de ye na bibia me de me sabe kan so se me ye no yakopon so boa na me ye na me de kwa awie anu nti mama wafutu a wode ma me bebre no ne nyina ho aba fa so ama me na sa philosophy de me ko school a me ko di head nyina me ka kire me teachers. And it's my tongue, many papa say Abrabo, and it says this. And it's more hanging now. Obia found to the team say Abrabo, and it says this. What one track and pop. We are going to Marco, step by step. Mama, Yami Oshira, why? Amen. Sorry. Me mawo Africia pa. Eradi shira. No koso ma woni bi o ka ho. Na ya na ye di akire no nso. Ya nso ya ba. Na ya nso ya jiwa na monga chi. Sanya wo ye yanda. Koso ye yansa. Na ya nso ye nyina hu se ye wona papa bi ta ya na chi. Wo ye yana, ye na. Eradi shira. No no. Wrong count. Nanya. Onye uradi nimuno. Wa yani sa pepe. Amen. Amen. Fi samedi ukoi. Bia pene ya Opommea. Aba be ka sem kakra bi dia kire. Adoma awoye wa hei. Na odena asida nso ama. Ene wo betinene. Ebi ana fi tabrad na bai, ebi ana fi kepus, ebi ana fi amanone, se na bi me fi amanone abai. Eda fufuru bi ebi abatene ni bi emu. Na ebi a odo kesi. Birija ambo abo. Na mmom onye nya oye wongo yide. Obeka nkura asem hyem bi egu abrabo. Na wonso aye nso ya watuma aye ofe oha. Obi apanyin mena
Adom ya ahyia nyinaa muti na ahyia kasa kyerɛ dom. Every 2 years, now I'm saying, "Apa, what are you going to do?" I get you those. I will say, "Why now? Let's say the man send a word to or to see ya, or to see ya. Now the banner to yet. You are trying to say, we to see the woman who to see the fan, or to see ah, no see the baby, maybe the baby." Every baby and a better two about one or two. Go on here, don't command the look out. They say, "Yes, of gas." And then we are to pause. Man, yo, mama, yo. Unum now the dick. Now can I guess I won't be a woman. But you must roll a pass the bank. And as all for about it when you share I had it, Pamness, hands of Pamness. When I went to the FD, if you gave me out, and I must give you. There I am away. I went to. And I said, Nana was one of our good, Wabay Nijeda, and it is just his ban, and the banger. One of my DST, this army way. Nipot on here, Uria, Uria, Basida, the young Pani, a queer was. Was a queer. Some I mean, you see about Obama. Maybe be away, the another walk, and we'll go. That is what we are to one accord, let's sing together, let's celebrate together. Amen. I sing up in my To the Lord for 100 years, Jenny. Is that easy, mommy? From the John Skins band, we say we love you to the max.
Oh yeah, I'll be dancing. Oh yeah, every yeah, no, yeah. Be busy day. When yeah, more don't be. Ashen, yes, yeah. When yeah, more don't be. Ashen, yes, yeah. Boca, funa, cupo, comemos. Oh yeah, I'll be dancing.
my name is Crawford. Yeah, the international VIP. And the Abraham, oh, and then 100 years birthday. No, the answer I make Cassano. The person I met to New Baco. My first. Okay. How sweet the name of Jesus sounds in a believer's ears. It soothes his sorrows, heals his wounds, and dries away its tears. Dear name, the rock on which I built my shield and hiding place. My name, with boundless stories. Mama, Metina, international VIP, ano. Na yabantem pa ukasa na ukaya no ya yabantem no yasomo bi yaba ye washra ye nyina international VIP We are the best. international VIP We are the best. international VIP We are the best. Papa. ya dawo ye ekoyi me beda na de kakra akire amanfo wa ha ekoyi ya te ko ya dosu ye but bebre wa brochire nya one side Canada wom USA wom UK wom Germany Italy Ghana for wom so ewa ha ana am say nenu ye wa US back wo ba bi okan ye ho bia ka na wa ha ketwa bi no rap fan ye wa ha ye do so yi na ye do ye ho pa so do ho person don kuya ye we a beti me follow yes sia no de ne dia to ne ya che na mamre da ho a wo be ye enamre wo no me bosia but then e ya na ntisa ba wo don ko a bibie mu no ne ya be hye wanimunyam mama ya gina ha ya di wa wuda ya dance ye binti mama onyame koso no nhyirawo ya ba ya kuta bibi kakra aso ba me frane kakra nyame ani mo se embra ye ho ase na bibi ya no no be ani kase ani e wa paso yi every year na na hima ho ekuora ana ya di kotoko ka sika kotoko kakra ka ho mama bi esu a obehu de wo na ne nyina mu no nsu ato ewia de kan boy nsu ato ye ba ne nyina ya gina mu mama nyame nhira won kwaso wate won kwaso pompa se de wanya no abedum ko yi ye nyina ye nsebi ebi nkoka wo mu nyina wa manoni why wo pompa kai ti ye di ni ama we ama wo ba jama na papa ewo nyame oba nyame eja eni nyame soso nkronkron amen Yemu ya ne ata ewo fu yemu ya nyina sa amranti na oye ni achi ni ha ye pon fefa wore bre nana aye mama so enti mama mai beka sanu mo sa ko yi ama nyame ya ba no amen mama na wa Mama 100 years now that's something well. Yeah, and me ba yen na adwa do bia na ka so. Ama phobia. Come very much am. Me di akoba. Me ba no mama ne sapan. Me bro photo fe bo dem. abena ko to baby ba Baby when you go so ya. Na wo say on na bi so baby. Na kan shira sem wi enso. Enyi mbaye ba. Yemwe so. Ewade nkan wo. On show.
child. Medi onyankopon mo je twa ho sia. Amen. Obenyinga. Yefeno bebre beka ho. Wait, so onyonya no nyankopon no se no kuma to ne ma onfre. Amen. E ba de ka ho. E ka mase. Mumu ya no na. Amen. Yetwa keki ewo nyame agya oba ene nkronkron di mu. Amen. Oni neja etwa keki wo nyame agya oba ene nkronkron di mu. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you now. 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 Hip, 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 hip. Hooray! Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. Ọba ẹni òkòkò di mu. Amen. Nana no. Obaapanyin ya Opommea Gladys ya Opommea ofei. Nia ade fefe fa akosule. Yenkasi ya frede kumu ya frede ufa. Akisi ni akoya. Ye tume na masuko. Ye jira ha. Ni Obaapanyin kan se. Odamase. Sabe chi na mo ti se. Abo akopọ arebo kokoko a. Na ọ̀nà ọ̀rẹ́ dà máa ṣe. Nípa ìnà máa ń kẹ́kọ̀ọ́, nípa òhun ìnà máa ń tíbi jẹ. Ẹ̀jẹ̀ tí a ní àbúrò tí a lórí kan sẹ̀. Àbúrò tí a lórí kan sẹ̀. Ọ̀wọ̀ ọ̀jẹ́ ní kakra, òbí á ọ̀bẹ ìdùnnú ẹ̀bí á sì bí yá. Ọ̀wọ̀ ọ̀jẹ́ ní kakra, ń sọ̀nà ọ̀bẹ̀kọ̀. Ọmọdé náà sọ̀ ọ̀bẹ̀kọ̀ lè mú àǹsọ̀nà wà pọ̀. Lẹ́nu ọwọ́ bí yá wọ̀dà ń di àmọ́. Ẹnu ẹ̀tì nù, ọ̀dọ̀ bí á sì, ọ̀dọ̀ kọ̀pẹ́ máa ń sè. Ọ̀dọ̀ ọ̀pọ̀pọ̀ máa ń sè. Ọ̀dọ̀ ahemfo títí wọ̀ ẹ̀bá ha sè. Abusua, níyà, ẹ̀ma, nananom, ẹ̀nàkanso, adọ́fo, ẹni ẹ̀hóhó ẹ̀bẹ̀sẹ̀ ní nyinaa, ọ̀dọ̀ bí á sè. Ọ̀dọ̀ sẹ́, ọ̀ka ní nyinaa, ó tún mú ọ̀bí ẹ̀ dín ma ní kòsì. Ẹ̀nà ọ̀ka ní sẹ̀ nyankopọ̀ ń ṣe ọ̀bí á ọ̀bá. Sẹ̀ ẹ̀nẹ́ ọba ha no ma ní abẹ́wọ́ tí a rí kan ní sọ ọ̀dọ̀ bí á sè. Adé tí náà ti sẹ́ àkókò ẹ̀rí bọ̀ kòkòkò a, náà Obaapanyin ya Opommea Anniversaries and already damasi. Adobia si damasi some buy na mo bo jira ye ti na me bia ye damasi. Ko ko de asem so no.
or the biggest show be our when I miss Sema, amen. Yada wasi yan soro hene yada wasi Nyankopon pa onenne obie wie mu ma yen se mama Opommea any 100 years ni nyina yamra yama yeninye na yen celebrate yada wasi so amadwumadi nyina koboko na awie yie fefefe obie wie moto nsuo nanso wona wonim ne ye na wo ye ma wo manti na wo ye sa yada wasi edon koswa sirano mana hoden nyansa ni nimtie no mfa nom ye obia nso oba ha nso yakoma so ade ne se ye benyi na yenya ehu ahoden nso e ma me bribia on pese obi be so ni mu se o nante awurade koswa ama ne sa ahoden no mfa nante na yen koswa nya ne so mfa so efri metintin kosi metintin dum yenyina ensira sronkon obi oba ha bia fo atomtom obi oba ha bia monfo asomdwe mfifi ha enko obi oba ha bia monfo abanbo emfifi ha enko yada wasi so be say e wo Yesu Kristo din afa me de munyina show akopon dom ne ne mobro hunsa rade asomdwe tra dwene nim de so no nhwe mo adwene mo kuma so ho ma se rade islam no nhwe so ontire ne mu tire mu na onom oma ne so nhwe mo na oma mo ne ye pa. Amen. Amen. Obama me do me bewo da da da. Nansu yasu Obama say we do no more you know da da da. The sorry child of Say